Ɛberɛ aduru sɛ yɛne wo kyɛ Nyame asɛm sima kakraa bi. Na Onyame nhyira wo sɛ woanya berɛ ne adaagye na wode rehwɛ video yi. Esiane sɛ baabi a wiase no rekorɔ ne baabi a wiase aduru no, nneɛma nyinaa di adanseɛ sɛ ɛnkyɛ na Yesu reba. Na nhyira ne onipa dasani biara a obenya berɛ ne adaagyeɛ ama Onyame asɛm. Na ɛnnɛ, mepɛ sɛ obi a wohwɛ yɛ biara no, wotie asɛm a ɛnnɛ yɛne wo bɛka no yie. Saa. Asɛm a yɛde rebrɛ wo no, yɛato din sɛ, Who is your friend? Hwan ne wo yɔnko? Who is your friend? Hwan ne wo yɔnko? Hwan ne wo yɔnko a wo ne no nam? Saa. Mpanimfoɔ buu bɛ bi sɛ, Kyerɛ me wo yɔnko na menyɛ deɛ bɛn? Menkyerɛ wo suban. Kyerɛ me wo yɔnko na menkyerɛ wo suban. Sɛ obi pɛ sɛ ohu obi suban a ɔwɔ mu a, ɛyɛ very simple. Ɛne sɛ deɛ ɛdi kan no, wobɛkyɛke nipa a ɔne no nam. Saa. Yesu Kristo koraa baa asase soɔ no, ɛberɛ a wɔhyɛ n'adwuma ase no, wokan Mateo no a, sɛ kyɛn hɔ baabi no a, Okay. Sɛ ɔte aseɛ? Paa. Ɔnyaa berɛ ne adagye bɔ mpaeɛ maa n'ani daa hɔ. Saa. Nnipa bebree ne na ɛwɔ hɔ a wɔn sɛ nka na ɔno ara de tumi de ne pɛ dɛn ɛfa bi adamfoɔ ne wɔn nante. Nokwasɛm paa. But ɛsiane sɛ ɔnim nnipa su ne deɛ ɛwɔ nnipa mu nti no, ɔmaa n'ani daa hɔ fii n'ani yie. Saa. Bɔ mpaeɛ tuu su wɔn a Honhom Kronkron yɛ deɛ bɛn ɛwɔ wɔn mu Saa. ɛne wɔn nantee. Yiw. Nti mebisa wo sɛ, hwan ne wo yɔnko? Hwan na wo ne no nam, na afotuo bɛn na wogye firi nipa no nkyɛn? Nkɔmmɔ bɛn na wo ne nipa no die? Asetena bɛn na wo ne wo yɔnko teɛ? Ɛkame ayɛ sɛ ɛnnɛ nnipa bebrebe abrabɔ sɛe, ne nyinaa gyina dodoɔ no ara nnamfoɔ so. Meka sɛ wɔfa adamfoɔ a ɛnyɛ o. Adamfoɔ bi wɔ hɔ a torɔ no kan, wɔse ɛpam wo ho a ɛsen onua. Ebi ne David ne Jonathan. Jonathan dɔɔ David, David dɔɔ Jonathan. Ɛberɛ a ne papa Saul repɛ Dawid aku no no, Jonathan twitwa gye Dawid. Nti adamfoɔ bi fa mo ho a, ɛsene nua, ɛso hwɛ yie. Na nnipa bebrebe awareɛ agu because of adamfoɔ bi a ɔde no kɔbɔɔ no. Obi da afiase saa berɛ yi because of adamfoɔ bi a ɔde no kɔbɔɔ no. Obi asua weed nom, tramol, cocaine, cross and die, wasua nom. Yɛwoo no na ɔnim nom o. Yɛwoo no no, na saa abrabɔ no bi ne ne mu. But ɔsii soɔ no, ahwɛyie a wannya nti, adamfoɔ bi a ɔde no kɔbɔeɛ a yɛtuu no fo a wantie nti, ɛnnɛ wadane cocaine dealer. Na awerɛhosɛm ne sɛ, sɛ wokɔfa adamfoɔ bi a Kristosom nni ne mu, Nyame honhom nni ne mu a, na ɔde wo wura abrabɔ a ɛnyɛ mu a, meka kyerɛ wo sɛ, ɛbɛyɛ den sɛ wobɛfiri saa suban bɔne no mu. Nokwasɛm paa. Nti ɛberɛ a na wotie me. Yes. Afei na wahyɛ ase a wode wo ho bɔ nnamfoɔ bi. Mesrɛ wo, be very careful. Wate? Na asɛm a yɛde rebrɛ wo anɔpa awia yi no, ɛne anwummere no, hwɛ sɛ wobɛtie. Saa. Na wɔfa Christ sɛ w'adamfo ɛne w'abusua adeɛ nyinaa mu. Gyem so amen. Amen. Nti ɔsomafo Paul ka asɛm bi ɛde kyerɛ yɛn. First Corinthians chapter 15 verse number 33. First Corinthians chapter 15 verse number 33. Yes. Wɔse momma wɔnnaadaa mo. Enti ɔdɔfo a wohwɛ yɛn na wutie yɛn, adeɛ biara a woyɛ no wɔ asetena mu biara no, hwɛ yie. Yes. Ɛna wɔmma obi annaadaa wo. Na nkɔmmɔ bɔne sɛe bra pa. Na asetena a yɛtie yi no, sɛ obi yɛ n'adwene sɛ obetie nkɔmmɔ a ɛyɛ bɔne deɛ a, ɛsɛe deɛ bɛn? Ɔbra pa. Yɛ a na ɛyɛ me awerɛho. Paa. Wobɛkɔ akɔduru baabi na mmeranteɛ bi atwa ahyia. Yɛdi akyinnye ɛwɔ mebakyɛw nneɛma bi a ɛho nhia ho. Nokwasɛm paa. Ka mmaa asɛm. Nyamanhyɛm. Ɛma werɛ mfi o sɛ twerɛ no se asɛm biara a onipa wobɛka no ɛbɛyɛ judgement case atia wo atemmu da. Yɛakenkan Matthew 12 no. Gyem so amen. Amen. Bɛhyia baabi na mmabaawa bi nso atwa ahyia na wɔkyerɛ kwan a yɛfa so bɔ dwaman. Kyerɛ kwan a yɛfa so gye mmarima sika di. Kyerɛ kwan a yɛfa so tu nyinsɛn to guo. Kyerɛ kwan a yɛfa so yɛ mepakyɛw abortion. Oh. Hmm. Gyem so amen. Amen. Obi adwuma a wɔyɛ adididie, nnamfoɔ bi a ɔde ne ho kɔbɔɔ no nti, yɛtu no fo saa ma ɛnnɛ ɔkɔ wia adwuma sika. Ama ɛnnɛ yɛapam no ama n'ano aduane koraa bɔ no. Enti twerɛ no sɛ, Wɔse mo, Yɛnhwɛ yie. Na yɛannaadaa mo. Na ɔmma obi amfa nsɛmhunu annaadaa wo. Na nkɔmmɔ bɔne sɛe bra pa. Na nkɔmmɔ bɔne, nkɔmmɔ bɔne, ɛsɛe ɔbra pa. Yes. Mese hwan ne wo yɔnko? Afotuo bɛn na wotie? Who is your friend? Woyɛ aberanteɛ a woasi soɔ. Wopue anɔpa a, anadwo na woba. Wo maame nnim baabi a wokɔ. Paa. Obi kura hwɛ me ɛretie me a, ɔmaame ne ɔpapa kura nim adwuma a ɔyɛ o. Dabi a. Nso da biara no, ɔsesa phones. Ɔretɔ ataadeɛ no so ɔretɔ foforɔ. Kɔtire bɛtire. Saa. Ne nyinaa nso ɔde ne ho akɔbɔ nkurɔfoɔ bi a ɛnnɛ wɔn adane armed robbers. Nokwasɛm paa. Tutuo kɔ korɔ no bɔ. Obi yɛ Kristoni paa a ɔtie me paa o, nanso ɛnnɛ ne Kristosom no ahwe ase. Nokwasɛm. Because ɛberɛ a wɔbɔɔ asu no, wampɛ obi a Nyame honhom te ne mu ma ɔde ne ho akɔ bata no. Kɔ wiaseɛ ɛnɛ wo nyamesom nyina asɛe. Oh. Sɛ wo tie me a tie me yie. Yes. Sɛ Bible se ɛdeɛ bɛn. Momma wɔnnaadaa mo. Hwɛ yie, asetena a wo tie mu no, woamma obi annaadaa wo o. Na nkɔmmɔ bɔne ɛyɛ ne sɛ ɔbra pa. Nkɔmmɔ bɔne, nkɔmmɔ bɔne. Yes. Nkɔmmɔ bɔne. Sɛe bra pa. Nti sɛ woanhwɛ yie a obi bɛka kyerɛ wo sɛ woyɛ ababaawa a wosi so atwempena. Yes. Mpena no antwe bi a w'ani mmie. Nti wofa mmarima no bom saa na gye wɔn sika di a, wobɛyɛ yie tam. Bɛrima, ɔbarima nso so wote hɔ a, ɛsɛ sɛ wo nso wofa mmaa no bi. Woamfa mmaa no bi a wobɛyɛ gyimigyimi. Yɛn yɛsi soɔ, yɛaka bi akyerɛ yɛabrɛ. Wo a wohwɛ yɛn nso, wo nso yɛaka bi akyerɛ wo. Ɛnɛ obi abɛyɛ gay, lesbian because of nnamfoɔ nti. Obi akɔwura tuutuu mu a ɔntumi nyae o, adamfo bi a ɔde no kɔbataa no nti. Ababaawa, mede Awurade asɛm tuutuu wo, woate? Bɛrima baako pɛ na ɛbɛtumi asesa wo hyɛberɛ, ɔne Jesus Christ. Sane sɛ nkɔmmɔ bɔne ɛsɛe ɔbra pa. Enti Exodus no kaa asɛm bi sɛ, Ɛberɛ a wote aseɛ no, bɔ mmɔden sɛ wontie atesɛm hunu, na ɛnni nnipa dodoɔ akyi nyɛ deɛ bɛn? Ɛnkɔyɛ bɔne. Tie ɔtumfoɔ. Ɛberɛ mu sɛ, ɛberɛ yɛ wɔn yɛ berɛ bɔne o. Paa. Nti hwɛ yie ɛna woanni nipa bi akyi. Wate. Ansesa wo hyɛ berɛ a Awurade de ɛde ma wo ba asase wei so. Yes. Owura bi bɛtena asase so. Adamfo bɔne a ɔde ne ho kɔ bɔɔ no. Afutuo bi a wɔtie yie a ɛnyɛ afutu pa a wɔkɔ tie yɛ no nti no, yɛhwɛ deɛ ɛtoo no. Twerɛ no se, nnoɔma a yɛde ani hunu, deɛ yɛde aso ateɛ, Ɛne nea ɛrekɔ ba nyinaa no, deɛ ɛsi tete mmerɛ mu no, wɔde ayɛ nhwɛsoɔ de ama yɛn. Paa. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛne awie berɛ mu ato yɛn kɔn no yɛ bɛn bɔne. Mese, hwan ne wo yɔnko? Hwan ne wo yɔnko? Coronavirus yi baeɛ ababaawa, mebisa wo sɛ, sukuuni a wote fie, abrabɔ bɛn na wowɔ mu? Su ne ban bɛn na wowɔ mu seesei ara? So ɔte aseɛ? Application bi aba a yɛfrɛ no Likee. Ɛnɛ no na mmabaawa no gyinagyina wɔn ho wɔ hɔ. Nyɛ yiye. Gye ne ho. Twitwa mfonyin sɛ aneɛ de akɔtoɔ. Na wanya more viewers, more likes, more shares. Oh. Gyem so amen. Amen. Adeɛ bi a ɛwɔ ahyɛaseɛ bi wɔ awieɛ o. Paa. Na ka hunu sɛ deɛ ɔde wo nipadua yɛ no, ɛho nkontabuo ɛda w'anim. Yes. Atemmu da, wobɛgu, wobɛfeesi. So ɔte aseɛ? Paa. Nti Second Samuel chapter 13, yɛhwɛ aberanteɛ bi a nɔma ɔtuiɛ ɛne n'abrabɔ baabi ɛkɔ wieɛ. Sɛ obi da afiase saa berɛ yi, adamfo a ɔde no kɔbɔɔ n'ahyɛaseɛ no yɛhunu ka kyerɛɛ no sɛ Kwame, mmeranteɛ wɔ ha aseɛ ne wɔn nanteɛ no, wɔn nni suban pa. Oh. Ɔba fie koraa nkyia koraa wankyia bi. Daabi. Ho mpanimfoɔ ne ɔdi wɔn atɛm. Ɔnni ahobrɛaseɛ o, ɛna ɔde ne ho akɔbɔ wɔn. Kɔ wiaseɛ, wɔn akɔfa adeɛ, wɔn akɔwia adeɛ de ahyɛ wo ama na woda afiase. Mehunu yɛ nka so ni aduro. Gyem so amen. Amen. Ti ka Bible no yɛnkɔ. Second Samuel chapter 13 verse number 1. Yes. Wɔse Amon bɔne ne ne wuo. Aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Amon, ne bɔne, ne bɔne a ɔkɔyɛɛ, sukuu a ɔnyaeɛ. Yes. Nti nipa biara bɛtena asase wei so na di bɔne a, ɛho asotwe nda hɔ. Nokwasɛm. Kenka Bible. Wɔse na yei akyiri no. Nti Bible se yeinom akyiri no. Ɔhene Dawid ba Absalom nuabaa fɛfɛ bi a yɛfrɛ no Tamar. Ɔhene Dawid waree yerenom. Yes. Na ɛyerenom a ɔwaree no, Onyankopɔn dom ne mma. Nokwasɛm. Nti ne mma no mu hwan? Ɔsɛe. Wɔse Ɔhene Dawid ba Absalom wɔ nuabaa Ɔhene fɛfɛ bi. Dawid wɔwoo aberanteɛ bi a ne yɛfrɛ no Absalom. Ɔwɔ nuabaa fɛfɛ bi a yɛfrɛ no Tamar. A ne nuabaa fɛfɛfɛ, na ababaawa na ne ho ɔfɛ paa. Yes. Na yɛfrɛ no Tamar. Na Dawid ba Amnon pɛ no. Na na ne nua aberanteɛ baako nso wɔ hɔ a. Yɛfrɛ no Amon. Yes. Na saa aberanteɛ Amon yi, na ɔpɛ ne nuabaa no. Na Amon nuabaa Tamar nti, na ne ho hiahia no ma no yareeɛ. Ɛnnɛ, ɔbaa bɛsia si so na ne ho ɔfa a, wɔnim sɛ ne kookoo no no, ɔdidi ne kookoo ho. Yes. Ahoɔfɛ, ntua ka o, ahoɔfɛ nkɔ heaven. Wate. Suban ne abrabɔ. Yes. Ɛna ɛkyerɛ. Nokwasɛm. Wo bɔberɛ. Hallelujah. Amen. Obi wɔ hɔ a ne ho ɔfɛ nso ɔnni suban. Nokwasɛm paa. Na awerɛho sɛ obi a ho ɔfɛ paa nso na nni suban. Sɛ ɔte aseɛ? Yes. Rebecca, Bible di ho adanseɛ sɛ ne ho ɔfɛ nso na ne suban yɛ. Nokwasɛm paa. Abigail na ne ho ɔfɛ. Yes. Nso Bible di ho adanseɛ sɛ ne suban yɛ. Nokwasɛm. Mary nom, Mary Magdalene nom, Susanna nom. Mebisa ababaawa sɛ, ahoɔfɛ bɛn kura no ɛne wo suban sɛ? Nti Thelma na ne ho ɔfɛ. Nokwasɛm. Yes. Na Amon nuabaa Tamar nti, na ne ho hiahia no ma no yareeɛ. Enti ɔno ankasa ne nua o, wɔhuu na ne ho akɔnnɔ awura ne mu. Nanso na Tamar yɛ ɔbaabunu. Ɛyɛ awerɛhosɛm ma nnipa dasani sɛ nnipa dasani a ɔbɛtra asase wei so na ɔno ankasa ne kɔn dɔ ɔno ankasa ne maame. Nansa yi ara social media woahu sɔfo bi a ɔkɔtwe mpena. Mpena a ɔkɔtwe nso anyɛ obiara sɛ ɔno ankasa ne maame o. Ɔne no atwe mpena 18 years na ɔda so te asɔredan mu di sɔfo. Baabi a wiase no kɔ no no o. So ɔte aseɛ? Yes. Ɛne onipa bi wɔ Ghana ne wiase ha a wɔn ankasa ware wɔn mma ɛne wɔn wo. So ɔte aseɛ? Amen. Wɔn a ɛfa wɔn nse nom. Yes. Wɔn a ɛfa wɔn ankasa nuanom. Yɛn nyinaa yɛ bɔne o. Nokwasɛm paa. Na metu onipa bi a ɔhwere afu sɛ, hwɛ yie, ana adamfo a wode wo ho akɔ akɔbɔ no no, bɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ adamfo papa de ama wo. Wate? Esiane sɛ adamfoɔ bi fam wo ho a wɔsene nnua, Nokwasɛm. wo nso ɔfam wo ho a ɔde wo kɔ same. Nokwasɛm paa. Woanhwɛ yie a, wobɛnya ɔhaw. Yes. Gyem so amen. Amen. Yes. Nanso na Tamar yɛ ɔbaabunu. So Bible se na Tamar, ababaawa no, na ɔyɛ ɔbaabunu. Enti ɛyɛɛ Amnon den sɛ ɔbɛyɛ no biribie. Yɛka ɔbaabunu a, ɔbaa a ɛne obi a ɔmfa barima da anaa ɔmfa ɔbaa da. Ɔyɛ virgin. Virgin, na mebisa ababaawa sɛ, so woyɛ virgin? Mebisa o, hwɛ deɛ woyɛ no wo phone so. Hwɛ deɛ woyɛ no social media. Ɛfa nhyira adwene mu sɛ heaven deɛ kɔ no kwa o. Nokwasɛm. Mebisa wo sɛ woyɛ virgin? Paa. Aberanteɛ, mebisa wo sɛ woyɛ holy? Wofrɛ wo sɛ Kristoni? Woyɛ holy? Tɔ nsu ahodoɔ nyinaa wobɔ bi. Mebisa wo sɛ woyɛ holy? Kɔhyɛ adwaeɛ a, suban bɛn na wode redi wɔ hɔ? Tumi fa geisha soap sɛ wo girlfriend bra bɛka kyerɛ sɛ woyɛ holy. Ɛnte saa. Gyem so amen. Amen. Ɔbaa bi a wobɛda a obi ne wo ba bɛda biara no, wonyɛ holy. Paa. Tie me yie. Wonyɛ virgin. Woyɛ aberanteɛ so na woda na obi no bɛda nna mu a, wonyɛ holy. Yes. Nti Bible se ababaawa no na ɔyɛ virgin. Nokwasɛm. Ɛnɛ Ghana ha nti ɛnɛ wodeɛ wodeɛ yɛ yɛde to scale so a. 14 years girl ɔwɔ mpena. Paa. Te sɛ yi corona virus baeɛ yi a asukuufoɔ koraa nkɔ sukuu yi. Sɛdeɛ nkurɔfoɔ bi asi anyenye wo no. Ɛnyɛ easy. Me na meka kyerɛ wo. Paa. Mmabaawa no bi, mmeranteɛ no bi. Bere nwaman. Bible se ababaawa no na ɔyɛ virgin a ɔmfaa barima da. Nokwasɛm. So mibisa wo sɛ, adamfo bɛn na wode wo ho akɔbata no? Ababaawa a wutie me a wohwɛ yɛn. W'ankasa gye tom sɛ wonyɛ virgin. Nokwasɛm. Adamfo bi a wode no kɔbata no na tuu fo sɛ, Bɔ mmɔden na twe mpena no bi, na w'ani bebue. Wokɔɔ secondary school, hwɛ kwan a aberanteɛ bi de wo faa so. Sɛ ɔte aseɛ? Amen. Hwɛ aberanteɛ bi kwan a ɔde wo faa so. Ɛsi adamfoɔ, wofa bi a be very careful, w'ani nna hɔ. Yes. Hwan ne wo yɔnko? Na fotuo bɛn na wonya? Ah. Kenkan Bible. Na Amon wɔ adamfoɔ bi a wɔfrɛ no Yonadab. Nti na Amon wɔ adamfoɔ bi a yɛfrɛ no Yonadab. A ɛyɛ Dawid nua Simea ba. A ɛyɛ Dawid n'ankasa ne nua Simea ba. Na Yonadab yɛ onitefoɔ sɛ. Bible se na Jo hwan? Yonadab. Yonadab. Ɔyɛ onitefoɔ sɛ. N'ani ate. Nyɛ easy. Asase a ɛte so yi no, eh, nnipa bi ani ate paa o. Paa. Ebi kita wiase nyansa. Nyansa a wɔde bɔ korɔno. Nyansa a wɔde wene ɔbaa koma. Saa bi na na aberanteɛ no ɔkura. Bɛyɛ abo sɛsi a. Na saa honhom no bi tuu mu a, ɛyɛ bonsam honhom o. Sɛ ɔte aseɛ? Branteɛ tumi de n'ano fa ɔbaa ho sɛ aka prɛprɛ, menim man bi. Wo na nso woyɛ hwan? Ɔhyia wo nnɛ, ɔde wo bɛkɔ fie na woakɔda. Ɛyɛ honhom a ɛwɔ nipa bi mu. Na metu wo fo, saa honhom no bi te wo mu a, ɛma no nyɛ ɔdɛ sɛ saa honhom no wɔ wo mu o, a wode fa mmaa. Wode w'ano fa mmarima ho a na woagye wɔn sika di. Ɛde wo kɔ ɔsɛeɛ mu. Nti metu wo fo sɛ, bɔ mmɔden sɛ wode wo nipadua no bɛsi hɔ sɛ afɔdeɛ a ɛte aseɛ na ɛyɛ kronkron. Bɔ trenee abrabɔ, hwɛ w'adamfofa mu yie. Hwɛ w'adamfofa mu yie. Na adamfo bi wɔ hɔ a, mese ɛnɛ nnipa bebrebee akɔnya ɔhaw, ebi akɔhyia wɔn akwanhyiawuo, ne nyinaa yɛ nnamfoɔ bi. Adamfo bi wɔ hɔ nso a wofa no, ɔno ankasa tumi boa wo, Nyame fa no so ama w'asetena ne wo nneɛma yɛ yie. Yɛyɛ hyia bebree. Nti mo ani da hɔ. Wate? Gye me so, amen. Amen. Toa so ma me. Na Yonadab ka kyerɛɛ Amnon sɛ. Enti Jonadab ka kyerɛɛ n'adamfo Amnon sɛ. Adɛn nti na wo ɔhene ba wafɔn sɛ yi da anɔpa yi? Enti da ko na aberanteɛ no kɔsraa n'adamfo yi wɔ fie o. Yes. Bɔ wura fie hɔ na ɔse, Ɔhene mua a ne ba no, adɛn nti na woabɔ kyɛ sɛ woayare prɛko pɛ saa? Adɛn nti wonka nkyerɛ me? Te sɛdeɛ obi tumi kɔ n'adamfo fie a ɔne no di nkɔmmɔ no, saa bi na ɛkɔɔ soɔ. Ɛnna Amnon ka kyerɛɛ n'adamfo Yonadab sɛ. Esiane sɛ na wɔn adamfofa no yɛ so tight nti no, ɔka kyerɛɛ n'adamfo no sɛ. A, me ankasa mepɛ me nua Absalom nuabaa Me Tamar. nuabaa yi a me ne no wɔ fie ha yi, sɛdeɛ mesi dɔ no no, meda me nna. Obi tumi dɔ obi saa. Mese nnansa yi, ɛsɛ nnansa yi mekaa saa asɛm no. Aberanteɛ bi wɔ sukuu mu, ɛbɛtoo social media sɛ ɔbaa bi rekye n'akoma. Ɛho dagyaa, ɛho nsɛnsɛm bebrebe. KUST hɔ no, Berante a wo yɛde wo akɔtena sukuu mu sɛ sua nwoma na ɛbɛbɔ bra hwɛ abusua no, wokɔdu sukuu mu hɔ nom a wode ayɛ mprantwe akɔdɔ ɔbaa. Aberantorɔ no se yɛmfe akoma nnɔ hwan? Onyankopɔn. Wode wode akɔma ɔbaa, ɛno koraa yɛ judgment case tia wo. Gyem so amen. Enti aberanteɛ no ka kyerɛɛ Amon sɛ. Wɔse ɛneɛ kɔda wo mpa so. Ɛneɛ sɛ wopɛ wo nua baa no deɛ, it's so simple. Yes. Boapa kɔda wo mpa so. Na patu yare. Na boapa yare. Na sɛ w'agya bɛhwɛ wo a, ka kyerɛ no sɛ. Mpanyimfoɔ kae kasa bi sɛ, sɛ wopatu yare a, wopatu yɛ deɛ bɛn? Ewu. Mese, obi a wotie me bia, tie me yie. Yes. Hwan ne wo yɔnko? Na afotuo bɛn na wonya firi wo yɔnko no hɔ? Kyerɛ me yɔnko na menkyerɛ wo suban o. Nokwasɛm paa. Nti mesrɛ mo, bia na ɔyɛ warefoɔ, hwɛ w'adamfofa mu yie. Wate? Wo kunu sɔre a, sika a ɔbɛnya de ama no, Na wo saa de akɔyɛ ɛyi ɛyɛ nsɛm ka. Kumasi fie. Akɔhoma a wo kunu bɔɔ no ɛne na ɛda w'ano. Mmaa bi wɔ hɔ nom wɔn yɛ awarefoɔ a wɔn ano nna. Asɛm a ne kunu no bɛka no kɛtɛ soɔ no na ɔde apue abɔnten na ɔde kyerɛ ne namfofoɔ. Wɔyɛ saa w'awareɛ no nnyina. Ka nokora kyerɛ wo. Aberanteɛ a wo ne wo yere teɛ, metu wo fo, gyae nnamfohyɛm basabasa. Ɔba no aka wɔ ne nsɛm nyinaa de akyerɛ wo sɛ wɔmpɛ nnamfohyɛm. Nanso still woda so di akyire. Sika ba wo bɔtɔ mu a na ne wo nnamfofoɔ apue no makɔ spɛndi sika no. Ɛbɛyɛ dɛn na woabɔ bra? Wo dan ka so a ɛbɛyɛ dɛn na woatua? Aberanteɛ a wasi so a wopɛ sɛ ɔbɔ bra a yɛde wo abɛtena Kumasi sɛ sua adwuma. Hwɛ nnamfoɔ bi a de wo ho akɔbɔ wɔn. Because wo pɛ quick money. Sɛ ɔte aseɛ. Nanso asetena mu no, sɛ woammɔ mpaeɛ yie antena Nyame nkyerɛkyerɛ mu a, wontumi mfiri prɛko pɛ nyɛ yie o. Ɛfiri sɛ yieyɔ ɛfiri Onyame tumi mu na ɛba. Nti aberanteɛ no ka kyerɛɛ n'adamfo no sɛ. Wɔse mpa kɔda wo mpa so na patu yare. Mpa kɔda wo mpa so na yare. Na sɛ w'agya bɛhwɛ wo a, ka kyerɛ no sɛ. Na sɛ wo papa bɛhwɛ wo a, ka kyerɛ no sɛ. Ma me nua Tamar mmɛmmra mmɛyɛ aduane wɔ m'anim. So kwan a ɔrefa so ama wawe ne ne nua no no? Yes. Woyɛ ababaawa a woretie me. Sɛ woammɔ ani anna hɔ a, aberanteɛ bi bɛtumi de six months, one year, 2 years, 5 years amonitor wo, ɔbɛtete sika ama woadi. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ɔbɛnya wo ayɛ dɛn abrɛ w'aseɛ. Ma w'ani nna hɔ. Wate? Babawa, ma w'ani nna hɔ. Hwɛ wo nnamfofa mu yie. Paa. Gyem so amen. Amen. Na watumi akɔ anim wɔ abrabɔ mu. Kɔ. Na ɔnyɛ aduane wɔ m'anim na menhunu na Na menni wɔ ɔnyɛ ne aduane nsam. wɔ m'anim na menni wɔ ne nsam. Ɛna ama ɔboapa kɔ kɔdaeɛ. Nti aberanteɛ no boapa kɔdaa ne mpa so. Na ɔboapa yareeɛ. Yes. Na ɔhene Dawid ba bɛhwɛɛ no no. Nti ɔhene Dawid ba bɛhwɛɛ ne ba yi. Amnon ka kyerɛɛ ɔhene sɛ. Nti Amnon ka kyerɛɛ ne papa sɛ. Ma me nua Tamar mma mmɛyɛ taterɛ mmienu Mepɛ m'anim sɛ na menni me wɔ ne nsam. nuabaa no bɛyɛ aduane ma medi wɔ ne nsam. Na Dawid soma ma wɔkɔɔ Tamar nkyɛn efie Nti kɔka kyerɛɛ no Dawid sɛ. dɔ ne ba no nti no, ɔsoma ma wɔkɔfaa ɔbaa no bae. Ɛ, kɔ wo nua Amnon fie, Yes. na kɔyɛ aduane ma no. Ɛhɛ. Na Tamar kɔɔ ne nua Amnon fie, Ɛhɛ. na ɔno deɛ, na ɔda hɔ. hɔ, na ɔfaa mmɔre fotoeɛ, na ɔyɛɛ takyerɛ n'anim, na ɔkyee takyerɛ no. Hallelujah. Amen. Eti kɔ wiaseɛ no, Yes. ɔbaa yi nya abokyerɛ yɛ aduane de maa ne kunu, ɛɛ yɛka no sɛ ne nua, ne nua bɛrima no. Nokwasɛm paa. Wɔnim adeɛ wɔ ne tirim o. Wiase adeɛ hu na ɛyɛ ahintasɛm ma nipa no no. Sɛ deɛ ɔne ne kɔba no, wonim adwene ɛwɔ ne tirim a ɔdwene fa ho. Nti yɛnsusu ma wo nsɛm mpia abɔnten. Susu gye nipa di. Hwan ne wo yɔnko? Na hwan na wo ne no nam? Afotuo bɛn na wonya firi nipa no hɔ? Awadeɛ mu, sɛn na ɛteɛ? Sogyafoɔ a motie me na mohwɛ me, sɛn na wo nnamfofam teɛ? Sɛ ɔte aseɛ? Adwuma a woyɛ no wɔ nnamfofam no, ɛte sɛn? Obi yɛ drɔbani a ɔtie me na ɔhwɛ yɛn. Kaa wura no ka ma wo sɛ naawɔtwe bi a bɛyɛ six wokɔhyia wo co-worker a, woatumi amena ka nsɛm ato w'adwene sɛ ɛnɛ Kumasi asetena no sɛ woamma w'ani anna hɔ a wonyɛ yie da. Wobɛtwi nkurɔfoɔ kaa saa na w'ankasa wonni bi. Woaha aseɛ ɛrebɔ kaa wura korɔ no. Naawɔtwe no bɛso no, ɛsɛ sɛ ɔde six no kɔ no na waka akyerɛ kaa wura sɛ gye abɔso akɔsɛn. Nti mede sika no nyinaa kɔ agyia bɔs nso no ɔboa. Awerɛhosɛm a ɛwɔ mu sɛ ɛnyɛ nnipa no nyinaa nso na ɛde sika no yɛ ade papa o. Bɔs ade we nsa ne bia pɛ mmaa. Adamfoɔ nti nansa pɛ ne agye kaa no. Afei na deɛ ɔdi kura ne bɔ no. So be very careful. Who is your friend? Afotuo bɛn na wotie? Sɛ ne nipa dodoɔ akyi nkɔyɛ bɔne o. Enti ɔbaa no yɛɛ aduane maa ne nua no dii. Nanso Amnon pɛ sɛ ɔdi aduane no. Yɛatra wo kɔ anim. Na Amnon kaa sɛ, Ma nnipa nyinaa mfiri me ho mfiri adi. Deɛ ɔbɛdidi no, ɔhyɛɛ sɛ, Ahem, ɛ, ɔhene mma ne mo a mowɔ me nkyɛn nyinaa, monkɔ. Ɛnna nnipa no nyinaa nso firii adi kɔeɛ. Ɛnna nnipa no nyinaa nso tieeɛ, ɛnna wɔfiri kɔeɛ. Na Amnon ka kyerɛɛ ne nua Tamar sɛ. Enti Amnon ka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ. Fa aduane no brɛ me pia mu ha na menni wɔ wo nsam. Fa aduane no brɛ na menni no wɔ wo nsam. Na Tamar faa atakye a ɔyɛɛ no de kɔmaa onua Amnon fie Enti no mu. ɔbaa yi a ɔnnim hwee yi tu anammɔn sɛ agya ne nua no no, ɔyɛ adeɛ a ne ho bɛtɔ no. Na ɔde rekɔma no sɛ ɔnnie no. Enti ɔde rekɔma no sɛ ɔnnie no. Amnon sɔɔ ne mu na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Bra na bɛda me nkyɛn, me nua. Ɛnna ɔka kyerɛɛ no sɛ, Dabi, me nua, mmrɛ m'ase saa, na wɔnyɛ saa wɔ Israel mu. Hallelujah! Amen. Ɔba no fa kwan biara so sɛ nka ɔbɛka akyerɛ ne nua no sɛ onnyae. Tie me yie. Yɛ onipa bi te nsɔredan mu a, mpena twe, mpena ne mpena twe deɛ ɔbɛtwe. Sɛ n'afu mpie yɛ asɔfoɔ nhui. Dabi. Sɛ ɔnyem yɛ asɔfoɔ nhui. Ana ayɛ bɔne wɔ asɔrefie a apam wɔn kronkron. Sɛ hwan ne wo yɔnko? N'afotuo bɛn na wotie? Nti aberanteɛ yi daadaa ne nua baa yi brɛ no ase. Oh, woyɛ ababaawa wotie me. Woammu ani anna hɔ a, mese obi de aduro koraa bɛtumi agu nsam ama woanom. Bɛwie aseɛ no afei wayɛ wo susuroo. Nokwasɛm paa. Obi akɔhyia n'akwanhyia awu o, nnamfoɔ nti. Ɛyɛ tumi ba na boy boy ne aso ɛho agu kaa mu. Yo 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 yo, wɔn ani bɛteɛ no na wɔn ankasa ne mu bi asa akɔwu aka ho. Wɔn mbɔ pentoa, twe sekan ne atuo. Adamfoɔ. Nti kan na yɛntwitwa yɛn nsɛm no so. Ne ntoasoɔ no. Yes. Na me deɛ, eyi mpo na mede m'ahohora bɛkorɔ. Nti ɛhefa koraa na mede m'ahohoradeɛ bɛkɔ? Na wo deɛ, wobɛyɛ sɛ Israel mu agyegyentwie no bi. Na wobɛyɛ sɛ Israel mu agyegyentwie. Na afei ɛne ɔhene nkɔkasa, na Nti ɔmfa me sɛ nkame wopɛ wo. me deɛ a, kɔbɔ me papa amaneɛ, Na ɔmfa me na nkame wo. ɔmfa me nkame wo. Nanso, Hallelujah. amen. Nti na ɔbaa no nim sɛ definitely no, ɛnyɛ adeɛ nso sɛ David bɛpene. Yes. Sɛ onua nware ne nua, Dabi. ɛfiri sɛ ɛyɛ akyiwadeɛ wɔ Israel mu. Nanso Amnon mpɛ sɛ wɔtie no. Enti, esiane sɛ na barima no ho wɔ den sene ɔbaa no nti no, ɔkyee no brɛɛ no ase. Yes. Adɔfonom, mese hwan ne wo yɔnko, hwan ne wo nua? Who is your friend? Adeɛ bi a woyɛ biara no, mo ani nna hɔ o, na bɔ mpaeɛ yie ma Honhom Kronkron ndarete wo. Wate? Nti sɛ woka ntoaso a, ɛyɛ abakɔsɛm a ɛyɛ very interesting. Ebere bi soe, Absalom bɔɔ n'adwene pɔ sɛ obetua ne nua Amnon so ka. Nokwasɛm paa. Nti Israel mu no, na wɔyɛ nnwan, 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 mmoakuo. Saa. Nti ebere bi soe ma Absalom yɛ n'adwene sɛ ne nua a ɛwɔ ɛserɛ so hɔ baabi no, ɔkɔ akɔsra wɔn. Saa. Ɔfaa dɔm kaa ne ho. Ɔkɔsrɛɛ ɔhene sɛ, Ɛnne ma me nua Amnon nyɛ deɛ bɛn ɛne me nkɔ. Saa. Ɔhene kaa sɛ, Ah, dabi! Adɛn nti na wopɛ sɛ wo nua wo nua Amnon ka wo ho na mokorɔ? Ɛfiri sɛ na asɛm no akyɛ o. Paa. Nso obi ntumi nyɛ bɔne mfa nsie da. Dabi da. Bɔne so akatua yɛ owuo. Yes. Nti ɛnnɛ na hunu sɛ wode obi reto asiane mu. Ɛnnɛ na hunu sɛ wode obi rekɔ mmusuo mu. Ɛnnɛ na hunu sɛ. Ɛnɛ na mepakyɛw wo wo kyɛ sɛ woma obi akɔnhyia nsɔhwɛ. Wo nso deɛ bɛba. Yes. Amnon wabrɛ ne nua baa ase. Ɛna Israel mu nso sɛ yɛfa wo anaasɛ yɛ obi hyɛ wo ɛne wo da a, w'awareɛ ho yɛ den. Obiara nni hɔ bɛware wo. Yes. Ɛnti na nneɛma na nnipa bebrebe awareɛ ayɛ den. Nokwasɛm paa. Yɛnenam mpaebɔ asɛm. Abɔnwan. Jesus time na ɔhyɛ aseɛ twe mpena. Ɛbɛsi nnɛ ɔda so twe. Bɛyɛ den sɛ ɔbɛnya kunu. Yes. Nti 2 years time Absalom etu anamɔ ana ɔyɛɛ ya ama ne papa ɛpene ma ɛɛ ɛɛ Amnon ɛne ne kɔɔ nwanhwɛ. Yes. Nti Absalom hyɛ asraafoɔ a ɛka no sɛ sɛ moka sɛ mote sɛ mommɔ no a, na kyerɛ sɛ monku no. Na ansa na mɛmmɔ ku no no, mɛma no anom nsa boro. Deɛ ɔdi ne bɔne deɛ, ɔnim sɛ so akata o. Nti na meka kyerɛ wo sɛ w'adamfo pa mu yie. Adeɛ bi a woyɛ bia, be very careful. Sɛ ɔte aseɛ. Amen. Enti wɔn kɔɛ na mpaa nso Amnon, Absalom ɛtwe nkrantɛ yɛ deɛ bɛyɛ eku no. Sɛ hwan na ɔyɔnko? Hwan no wo kyɛ sɛ hwan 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 suban na wosua? Hwan na wo ne nenam? Afutuo bɛn na wotie? Jonadab afutu bɔne. Jonadab afutu bɔne a otuu Amnon nti, okɔ wiaseɛ Amnon okohyia ne kwanhyiawuo. Nti biara wotie me. Wafa nyinsɛn. Bɛrima ne se wɔnhwɛ wo. Bɛrima no hyɛ wo sɛ koto nyinsɛn no to gu. Hwɛ yie na wankɔka mogya a ɛdi ɛnni fɔ antoa mu. Wate. Gyem so amen. Amen. Mo a mote asawo abia ɛɛ ɛbea. Hyɛ ntade nketenkete. Awofoɔ binom a mohyɛ mo mma kutu pa. Ɛma mo bu bra bɔne because of sɛ wɔn de nneɛma pa ɛbɛba fie nti no. Wɔnsakra mo adwene. Wate. Na wiase adeɛ bi a ɛwɔ ahyɛaseɛ bi a ɛwɔ awieɛ. Nokwasɛm. Nti Korintofoɔ nwoma no san ka hɔ bio. First Corinthians chapter 13, First Corinthians chapter 15 verse number 33. Wɔse momma wɔnnaadaa mo. Enti asetena yɛ tie yi, be very careful. Ababaawa, aberanteɛ, me maame a wotie me, papa a wotie me. Hwɛ yie ɛne wɔn obi anaadaa o. Na nkɔmmɔ bɔne sɛe bra pa. Ah, mese a papa bi retie me a, obi tumi si so at the age of 15 years ana ɔha aseɛ no wii. Wahye saa ama ɔnyɛ 65 years ɔda so hye. Da so hye. Ɔntumi nyae. Sɛ ɔte aseɛ. Amen. Sɛ ɔyɛ nneɛma a esisi a, ɛnyɛ obi na bɛka kyerɛ sɛ wiase no kɔ awieeɛ o. Nti berɛ a mede asɛmpa yi kɔ awieeɛ, mesrɛ wo, baabi a wohwɛ yɛ firi biara no, bɔ mmɔden sɛ wobɛhwɛ ɔnamfo fam yie. Wate. Adamfoɔ, be very careful wɔ ho. Fa obi adamfoɔ afa, fa obi a Honhom Kronkron te ne mu. Nyame asɛm ne ne te. Ɛno akyi no, kan wo Bible. Bɔ mpae ma Honhom Kronkron tumi nnarete wɔ adeɛ nyinaa mu. Hyɛ nhyɛ. Bible se deɛ bɛn? Momma wɔnnaadaa mo. Hwɛ yie na woamma obi annaadaa wo. Na nkɔmmɔ bɔne sɛe bra pa. Na nkɔmmɔ bɔne sɛe ɔbra papa. Nkɔmmɔ bɔne sɛe ɔbra papa. Asɛm no yɛ me dɛ papapapapapa. Ɔyɛ obi bɛdaadaa wo. Adwuma kakrakra a wɔyɛ no bɛka kyerɛ wo sɛ mewɔ kwantiaa bi wɔ hɔ, yɛmfa so yɛbɛnya sika. Ɛno bi na wɔabɛkyerɛkyerɛ TV so no. Sɛnde na mensɛnde. Meyɛ akɔmfo asomasi, yɛama me tumi. Sɛnde na mensɛnde. Enti me hɔ no woba a, yɛyɛyɛyɛyɛyɛyɛ yɛntwa mogya. Daabi. Ɛno a na mehwɛ bi wɔ TV so saa. Ɔkɔtofoɔ yi abi o. Ɔba a yɛbɛbɔ wɔ so na yɛyɛyɛ yɛama wɔ sika. Ɛma ɛgyɛbɛn gyɛbɛn na ɔma ka no huhuhu. Wɔhwɛ yi a wɔse deɛ bɛn? Nkɔmmɔ bɔne ɛsɛ ɔbra pa. Nti aberanteɛ sɛm w'ani mfifire. Na w'ani mfifire a wobɛsiam no, Onyame nso bɛhwɛ so ayɛ dɛn ama wo daadaa aduane. Fa kɔdi kwan kɔpɛ wo ho da. Fa kɔdi kwan kɔ nkonyaa ho. Wiase yɛ brɛbrɛ yi nyinaa no, yɛbɛda ne agya. Kan na mmerɛ na wieɛ. Ɔsɛ enti monte mo ani yie. Enti yɛmmɔ mmɔden sɛ wobɛma w'ani ada hɔ, te w'ani. Na moanyɛ bɔne. Na moanyɛ bɔne. Ɛfiri sɛ ebinom nni Nyankopɔn ho nimdeɛ. Bra w'akyi, bra w'akyi. 34 no, kan hɔ bio. First Corinthians 15 verse number 34. Ɔse enti monte mo ani yie. Enti te w'ani yie. Be vigilant. Saa na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Be vigilant. Mo ani nna hɔ. Ababaawa, mo ani nna hɔ. Aberanteɛ, mo ani nna hɔ. Adwuma no a yɛafa wo a woyɛ no kakrakra no, ma w'akatua nsɔ w'ani. Gyae korɔno no a wobɔ no wɔ adwuma mu hɔ no. Gyae korɔno no. Wate. Asɔre no a wote mu no, fa nokorɛ bɔ bra sɛ Kristoni papa. Yes. Awareɛ no a wote aseɛ no, ntwa nkontompo nkyerɛ wo kunu da. Wate. Di nokorɛ, for better for worse. Ɛda bɛrima no anya bi ama no, tena mu. Ɔnya bi ma nso a, tena mu. Paa. Sɛ ɔte aseɛ? Yes. Na dɔ mma. Yɛ kronkron sɛdeɛ Awurade asɛm teɛ. Saa. Nti twerɛ no se mo ani nyɛ deɛ bɛn? Ɛnna hɔ. Yes. Na monyɛ bɔne. Na hwɛ yie na woanyɛ bɔne. Yes. Hwɛ yie na woanyɛ bɔne. Nokwasɛm. Ɛhɛn. Ɛfiri sɛ ebinom nni Nyankopɔn ho nimdeɛ. Ɛfiri sɛ asekyerɛ a yɛtie no, ebinom wɔ hɔ a, wɔnni Nyankopɔn ho nimdeɛ o. Paa. Nti sɛ woanhwɛ yie na wode wo ho kɔbɔ obi a Nyame honhom te ne mu a, w'abrabɔ bɛsɛe. Paa. W'abrabɔ bɛsɛe. Nokwasɛm. Ɛyɛ dɛn na aberante a wo ne wo maame na ɛda, wotumi pue abɔnten na wo maame ne wo papa ada agya wo na pono da hɔ? Ababaawa, mebisa wo sɛ, mobile phone no a ekura no, hefa na wunya firiiɛ? Hefa na mobile phone no wunya firiiɛ? Hefa na wunya firiiɛ? Abrabɔ bɛn na wobɔ, suban bɛn na woda no adie? Mebisa wo. Yɛde adeɛ nyinaa gu pie Kristo anim. Yes. Obi adi nnamfo akyi saa ma nnɛ n'abrabɔ asɛe. Paa. Obi wɔ hɔ nso adamfo boa ne ho kɔfam ho a otumi boa ma w'abrabɔ siw yie. Nanso ɛnyɛ common. Ɛnyɛ common nti mo ani nna hɔ, yɛn ani fire. Na ewiase adeɛ bi a wɔahyɛ aseɛ biara no, ɛwɔ n'awieɛ. Kan ne mmerɛ n'awieɛ. Enti wɔse, Momma wɔnnaadaa mo. Enti monhwɛ yie na asetena atie mamma obi annaadaa Na mo. nkɔmmɔ bɔne sɛe bra pa. Na hwɛ yie na nkɔmmɔ bɔne wɔ hɔ yi, ɛsɛe wɔ bra papa. Monte mo ani yie. Mo ani nna hɔ. Na woanyɛ bɔne. Na w'asetena a wodi, woanyɛ bɔne da. Ɛfiri sɛ binom nni Nyankopɔn ho nimdeɛ. Sɛ nnipa bi wɔ hɔ a de wo ho kɔbata wɔn a, wɔnkyerɛ wo Onyame akwantenenee ma mfa so o. Na meka yei mehyɛ mo aniwuo. Hallelujah! Amen. Ɛmpare wo sɛ wode wo nipadua bɛyɛ bɔne. Yes. Wonderful preaching. Tie asɛm yi yie, mentoa so bio. Enti kakra a wohwɛ yɛ yi, bɔ mmɔden sɛ w'asetena nna kakra a wodie nyinaa no, wode wo bɛma Awurade. Wofa adamfoɔ a, fa Honhom Kronkron adamfoɔ. Fa Christ adamfoɔ. Pɛ obi a Honhom Kronkron te ne mu na ɛne no nante. Ɔnkyerɛkyerɛ Onyame asɛm. Ɛnyɛ deɛ ɔde wo bɛkɔ wiase. Awerɛhosɛm sɛ obi wɔ Kristo mu a, ɔntensoni sɛ tumi bɛwia no kɔ wiase. Na wo Kristoni akɔfa obi adamfo asan akɔfa ɔwinsani adamfo a, ɔna no kɔwinsani. Wobɛda no kɔwinsani. Enti mesrɛ wo, hwɛ wo nipadua so yie. Na adamfoɔ, nnipa bi wɔ hɔ a wobɛkɔ ose. Obi wɔ hɔ nso a, ɔbɛboa wo ama w'asetena no, woahunu Nyame yie. Nyame nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ na ɔmpagya wo. Na bɔ mmɔden sɛ nna kakra a edi w'anim no, wobɛbɔ trenee abrabɔ, na Kristo pue a, me ne wo mmienu, yɛanyɛ yeraba. Ne tumi nti, ɔnhyira yɛn daa. Amen.